Emre bisafo ina akwa ba ematiefo ina ne ahwefo ina nso akwa ba soronko emfa mepemu yes media trends so obaso a na wetimi alike na wa share na wa comment enso ediamaye na ene kasebo a yede ebabe som ne nsama yensa kan wo Ghana hanin crofama so nia yede babe som yebekọ kopemu obasra safo a eno ewo insawom eduagiri mensinu emu na eye ekuo bi a womo ewo eye Ekuapem Presbytery no emu eye Blue Cross na Blue Cross no eye ekuo bi a womate ewo basra safo mu a womo enso ebekọ mountain ene yenuanom a womo aton nsantentemu ene wonom a womde ho ahye indoboni mu no womne wombekọ na womo akonya kasachire enso ediamamo akokasachire mu sesa indoboni esenipa ahoden ene nipa enso abrabo na wo dwumede no ase wo bra womo edi omo first conference no ehihye so no ena Reverend Daniel Ofori Apia wono Ekuapem Presbytery Blue Cross coordinator sanso district minister Ewusukwa Ewukofodua onso be pemu ewudwumede no ase ena wode nsem etu edwa echirechirimu Blue Cross dwuma womo ebabede medase ya edikan no Blue Cross na nkasa mu no ekuo a ewo Presbyterian Church of Ghana Blue Cross no ne botai kese ene se yebebo dawuro etia ensanom ene enubone nipa bebre efa ene wohwe mabu ne impompanifo no bebre so eyesa ebi na esey oman esey asori esey abusua eti botai kase entia edihia ene se Blue Cross no yaye adwuma afemu no nyina yetena se ne yebu nkonta ne ahwe se ne ayaye no yakoduru he na dia na asa aka wanimu a esese yetumi ye na ye de bua nipa wo sate bie no na wotumi free mu medase na eno echi ena Dr. Miss Janoa Amponsa wono president wono eda Ekuapem Presbytery Blue Cross Ghana no wono so erinsem etu edwa echire se wobesre se wono ma womsam wo bie no enso enhwe na womtumi embo mo yesa nse womo bebawura ghettos ahodo na mo ghettos ahodo no so wokwa wontumi mfa nsampan enso eko ese wokwa ukita aduane anampo enema bia eno so betimi ama ghetofo no enso eni age ansana wono mo so etimi enya nkita ho die Nyankopon na yesom no oye odo na oji obiara enti ye ko no ye behia mo abebre obi biara obeti